so abo apamiti no aduonu miensa aha eye sompa abusia ye mamu nyina jo akuafo ye mamu nyina adwuma na modime so adwuma ye eye Farm Radio International SOMPA FM sonyane dwumadia ye frɛ no Akuafo Mmere na no Center for Agricultural Bioscience International twenty kan kabi na kabi for da Roma ana ye de say dwumadie we ebrew botan nyina ne se ye behwe na afei okoye nkuro enkuma mu a adwena eda enkrofo binum etirimu a kabi for da Roma wo mo ahunu a ye de ehwe se awrokacha ho nsem betimi akoso akwakoya kwansidie e de ama se beye na made wo ho bewura eye kuadwuma mu enti na kabi ede dwumadie we ebrew dwumadie mu no a ye de aba ye nyina ye fa adwun ya hwese de ewiem nsakra besi ye se de ewiem sakra ye a ebebo akuafo ma wo mso anya wo mo eno baye papa na boa ama ema ani mema nyina nso no ahuno ewiase nyina ene kuadwuma Rural Extension Services se be ya ye nyina betumi ate ye ho asedie mesere dwumadie no ye mpese ko a ye bekasa enti no de kabi Ghana ede aba ne se wonso beka kabi na ye nyina ye nche ya adwene o kabi a ahoma ha be frendie 024 243 7594 misisu bio 024 243 7594 number no fra ebe kati enya kati na kati ka before say wodwene wo ho enti e kati pe wo mo ebe frew wo mo frew pe enkoma ye di no wo chefa wo mu a wo so betimi akabi na wo matwera to ho ne ehunu kwan a ye nyina ebe fa so a botara esi eye kabi Ghana for da Roma wo mo eso no wo so otimi akabi wo hu hian oni a obeka na ode befre no ehia ye mpapa eno beboa yen ama ye hunu botaya esi ani suo no ne fapem ene botaye no ne yiyo na tie kabi Ghana for se memfa ento anim se akuafo yi monti ena ye wo ho ene nti ye ka kire obi bia so ye oba ana se so ye bema se hwese obeka kire wunu a owon kro bia wo modo afudie ewo mu se ye wo yirew se ye unu abaw obabaw se sanso ye wadamfo se ye wo maami o ka kire ne se onfra number na me boy no 024 243 7594 ofra ahoma no ebekate na ono afrew esanse ye dwene wo ye mpese oboboka na hye ne so ahoma na baka kire wo no 024 243 7594 na hye ne so dwumade ya de brew fie da bia ebo no nso kopem se no nwotwe ebebo a eya don hwede baako ebo ama akwansidi da ho se ema wo mo chefa ewo kuadwuma mu na akoya akwansidi de ama wo mo no ye betimi ahu ne puma sibere ewo SOMPA 98.9 FM abusia ya mamu nyina adwo ye ho akwa babie dwumadie no eye Akuafo Mmere Akuafo Mmere no ye no SOMPA FM ewo sunyane wo ma so asana di dwumadie ni ebro eye Center for Agriculture Bioscience Center for Agriculture and Bioscience International trinity ya kan kabi wo na abo ama ye di dwumadie we ebro
na ainsamo e wa bonten na ukọ kuyadwuma no mu a ya na akoya de bia ho a wo mahunu ade be na ka bifo hu ya hu ne se ye bro mfa ne socio cultural norm eniema eye nananom empanifo enhyehyɛ ya akwakoya akwansidie ade ama emma se be yondo hu abu akoradwuma mu kire kuyadwuma mu na fe wo mo so eboa ye ma kuyadwuma timi kɔso ye fra mo extension officers no wo atim eni akum emma ho eno enti ayede akuafo mre dwumadi ebra wo ye dwumadi foforo kra ebeboa ama won so ahunu won so watimi ahunu se ensuo beto ana se ensuo ento na enobaye beba na omanga na timi anya eso emfaso na emma ene mema nyina wo atimi ahunu enhyehye ya ebo ho edema eye awrokacha mpanifo a wo emma awrokacha ho ne mede sira dwumadi ne nyame nko na medie se ni se ya won so kabi na o kabi a obefra ahoma we na ahoma na obefra na mede tudwa o frɛ pɛ obohu se ebe kate ekate a enkyese nipa ne na akate na green leaf na se kabi fo kyerese wo modwene hu ekate pɛ ani prɛ ba ko wo mmom befrɛ wo frɛ wo a dwumadi a yedie no won so so wadwen kyerɛ no na wa frɛ na wo ma frɛ wo na afi waka na wo ma hunu dwumadi ne ɛho fa pɛ ba to ahoma ne ne ɛyɛ 024 243 7594 024 243 7594 na beboa ma watimi akabie na fa ka wo kabie no ebeboa wo voice na yebete no ebeboa ama yahunu dwumadie no ne fapem na fe ne yiyeyo ne yakwa akopem ba bi epese ye pen ye ni beji se wankasa so betie bi se oye oba o se oye bema o oni ehia ye papa ye ka tro bi bia otie eye akuafo mbre ewo enkuro bi a wo bodo kuadwuma wo mu se ka kire wo yere ka kire wo nua ba o baba wadamfo ba bema wo maame anasa wo papa se ye number no ye 024 243 7594 Wey aya dwumade enu nyina edi hu enkita ho se be ya ye de bebrɛ wo ye de brɛ wo efie da bi e bɔ no nso anwumre sese kopem se no nwɔtwe ebɛbɔ a ye do hwede ba ko ye Kabi Center for Agriculture and Bioscience International ye SOMPA Akuafo ebrɛ na so Meda say abusia enti say ena dwumade ne etie eno na mabɔ no tofa ede ama wo no eye SOMPA 98.9 FM ye frɛ no Akuafo Mmere na dwumade no eye Green Leaf magazine ene ye de ebrew ye de brew fie da bi ene eye bosome eye June ne de toso enkono free samre kofem se no nwɔtwe ebɛbɔ no dwumade no ye de ebrew na enyame nko ena me de ebebrew na mene eye sie Kwasi Joshua ono na executive producer ochiame Kwasi ni mo eye mi co-host and afei wo ma ede mi eko abefo ntintamfidie so SOMPA TV ewo YouTube no so ene SOMPA FM 98.9 eye Elvis Adi na ene botaya ye ba bedi hu dwumadie no eye land acquisition ene ye wo mo brofo ye ne wakuafo de o kan land acquisition a eye brofo tententene na eno eye kwan a akuafo mofa so amonsa ka monsa ase wa wutie me a oye kuani kwan be na wo safa so e kan wasase a wo de edo na kwan ya fa so no eye yomye nche eye domye nche ana sesen na esi etien na yebewie adwuma de ewe no na akuafo ahunu se wo pese unya asase na de do kua kwan a ye fa so nie na obi antimi ansisiw na obi anadaw na obi nso amfa 6 anna no 9 enti ya na wahye no nsom enda no ya behwe se obi ya behunu se eye ne pe eye ne so se obi anya asase na odedo omanga na kura no akuafo asase ya wo mo ededo no ede mmra na ekasafa ho na ne hye no nso
ye kasa na ye hunu kwan a emma be fa so a wo so ebenya asase na wo de ado empempi no obonu so bi do a na ye be ma na akogye na asase ye be ma na akogye asase ne ye hwe kwan ye be fa so oba nso betimi enya asase na ono so de ado na ne banche ene board de aba na emiema no nko ado sa na wo mu wi a me na me doye me na me wo ho me na ese me chesike no te se de na wo twetwa mu ye di hu nkomo no nti ene kwan be na mba so be fa so a ombosumi enya asase na wo so ado wo mu afudie na na ye be hwe se de na ememra de bronika na national law policy framework kire se emra da ho a kire kwan a obefa so obenya asase se afuo na wode eye titire no kwan a ebefa so ebeboa ama emma nso so wo mo atimi ahunu kwan obefa so obenya asase na wo mo ade adom afa wanya asase na wie no enhyehyɛ ban na ewo ho ode nkrata beto so ana obedi sa yomienche wobetena wo na ne asase yende no aka na ano kwa so ode edo na nyame ya adom a de tie bia no odo wi ebeka ho aseb dabi wo ye oba na akwa akwaje asase sen wo kwa akwaye afu a ehon hyehyɛ no etesem ewi a na yaba wanya asase na wie no ede hyehyɛ na ewo ho wo so ye ne yenkwa afum ene oba nkwa afu we mu asase we so oba enkoso yenkasa enye ne mu no kwan be na be fa so a ye beboa ama emma wo pa asase etimi ado no wo ho nso ebetimi ahenhan wo mo na wo mo atimi akọ enkan na kua adwuma no emma de wo mo awura mu yie na aboa ama enema atimi akọso nti na program no ye behwe eye kwan a akuafo efa so a wo mo enya asase na asase na wanya no ehon hyehyɛ wo ho ansa na wakogina asase na do na wanya wie no emfa so a ewo kwan afa so wanya asase no medin ade nana poku Piesie fa semche na ochiame kwasi ni mo eye mi co-host ochiame majwe komna yaku hot sen hoboko onse bedenga ayiko no majesu ya sanse yedura fuma anesa sure tie piafo wo mo ewo eye odomase enkura so wo mo ho ye obia ho ye yo abisu be mu tan so ono wo eye nkrunkru ne doso eno mo nsansemafo nyina eka ho bi yo enti na ye behwe eye segment we ni eye kwan a eye ye befa so na yama wonso wahunu eye enhyehyɛ ewo ho kuadwuma mu enwumasua na afei ye hunu kwan befa so a wonsa betimi aka wasase na asase no wanya wie no enkrata asɛm a ewom anaase ano enhyehyɛ ewo ho ansa na ho atimi adondon agwase anda enhyehyɛ ben na ewo ho edema akuafo kwanfa so wonsa betimi aka omasase na wie a ya hwɛ sɛde eye ewie mu nsakra besi aye efiri enne ekopem eye kwasieda yo minua mame na wasena yensanso ma akuafo nyina yiko se de nkan de tudwa no enne no se de wabobo ni nyina so no ye di adwuma na ene akuafo no edi nkomo no wokyena nyame adoma dodo na enim se oboabo ho amobekwa afum na mmom ye dwumadien be mo mahu se de wiem sakire no ebesi aye na eno achi no so yasanso abadwaman so eno ba na ye do ne de badwaman so a mekire market asen ne bo no ya na esi etie ne nyina ne bema akuafo no ahu se de siti ntino ye de eye ewiem sakire si ba no na eno achi no so ye boa mom hu eye aburo ne nuema ekekeka ho no ne bo ewo ho no eno achi no ye wie nso a ye bema tiefo na kwanya na wo nso akiro madwene ewo have your say no nso akiro madwene kakra ewo ho esanse ye no mu na edi dwumadie no ayo mu firima enye yi eno tie mama konya mama kiro madwene wie a na konya no obekire se obi ameka se wo nsu kuadwuma no awo ye no wo experience pa wom opese o kire wadwene ana wo asem a opese obisa eye sa namba na de tudwa ne fa kuadwuma no ha ni nyina no akonya eda ho na de fe no eye partners corner no eno so ye segment bi anyame no nokure ni ni nyina no ye de eba sanse eye kuo bi ana wo mo aso ni nyina asena wo mo ede eba edinti ye to aso ni nyina no nana ye mane nso wa ye besanso aka de friend let's get farming no ye nya afuo no ana se ye kwakwafo no mo se ye afuo na no ye beduru ba bi no na ye bisa ye small scale ye farming no emma ene emema
na ye kyerɛ mo kwan a ɔmbɛfa so ayɛ safo madin kan bɔ so ɛwɔ hɔnom na ne nyinam no yɛba yɛnim no na yɛkyerɛ yɛ educate wɔ mo ɛwɔ ɛhɔnom sɛ kwan a ɔmbɛfa so ayɛ saa ɛyɛ afuo no ɛno nti bo nsɛ ɔbaa bi ana bɛma betuma yɛ adwuma na beduru baabi no na yɛ baba bɛbɔ na baso na ɔbɛgya basobɔ a ne nyinaa no ebetumi aba bo nsɛ ɛba pɛ na baba bɛyɛ news anasɛ bɛyɛ nsɛm a ɛbɛdɔ sɛ yɛabɔ na Poku aba so yɛabɔ adwoagyemfu a aba so ɛwɔ ɛno nti namba na adi nkan de tu dwa no mesi so sɛ ma wɔ mu wura mfi sɛ yɛgu so a yɛdi dwumadie na wasɛm bisa ɛne wadwenkyerɛ biara no wobɛtumi afrɛ sa namba na ade tu dwa no 0242 437594 0242 437594 na wafrɛ sa namba na nasɛ mpo ɛyɛ ɛnɛ anasɛ na watwi mu yɛsɛm bisa a yɛde ma akuafoɔ no a yɛ nyinaa yɛkyerɛ mu no ɛna yɛbisa sɛ dodi nkakan ɔbaa enti ɛyɛ sɛ ɔbaa nkasa ebenya asase ɛde ayɛ n'afuo ɛno sɛdeɛ yɛkɔ sukuu a wohu sɛ yes or no yes or no ani anada bi ehia sɛ ɔbaa benya asase na wado n'afuo anasɛ ehia ana din na ɛdene sɛ ɔbaa ebenya ɛyɛ asase de n'afuo ɛdene ma ɔbaa na and so yes or no ani anasa dabi and to obisa say how difficult is it for women farmers to own land in your area enti bia na wo mpatam ho baabi no oba kopa asase de akwakoye afu a edin so benya asase no enti me krom dumase sei no me bisa mo say so oba pasase e de ye afu a edin ma no so benya ana se onya eno nso ewo honom enti question of the week no sa asem we sei no ana ofre number na 0242 no 437594 na onso akere wadwene ewo ho a wo de flash pe ana offline bekete se do din kaka kate a emayam nso nye se bi o makato da bi wo mo pese o mo frew na wo nso kire wadwene efa ho se wo se obanya asase ede do eye afu ana na obisa yes or no na wa wi a wasan so abisa o se ompatam on eden so oba ebenya asase ewo honom ana kwamna tie gusu ano na wo nso wa frɛ sa number no fra ekate na o ma frew na wa kire wadwene o misisu bi odi a 0242 437594 na onso wafre anenti Akuafo Mmere na wasogu a wuti pachoma u phone no email on charge ya hwese obe charge u phone no o charge ya na bibi mienu miensa bi abaso na kire se u phone no wa charge ampa o charge ya eno na bebo am watimi afre number o kyen me kwasi ni mo edito edwa no se ofra na question ya da ho ndani se eyese oba benya na asase se odo ne kua ana oye ne kua na se eya ampa se da bia na wafre na wakire wadwen number na de tu dwa no eno na obefre na ode akire wadwen na ama wonsoso watimi ahunu de ewom aya na me de me ntwa no obi pese oten nka already no so da bi onso ofre number na ba bia ekọ no ekwa kokuduru honom a enye radio no so ana bet na mo ofra ye wo wono ne ye no mu diduma de wo ma bom de kabifo no na wo ma throw back na won so akire wadwene afa ho yo ene na kire se Akuafo Mmere yi somwe na otiame Akuafo Mmere Green Leaf Farm Radio Magazine number na wotie no 98.9 FM nyame ya admo chena Mmere da ochena Mmere da Akuafo dodo na ebekọ afuom anenti yenhwe sade ewiemu sakra no ebesi aye de bonka no weather report no ɛno no kwabna ensam no ne de waboboso no nyina no we nim nyina ka ho bi ne de bre me no ɛyɛ Akuafo no na watwi emum ɛno no ɛyɛ weather report a sese no Nyankopɔn ɛyɛ adom a wɔkyena Akuafo no ɛhwɛ animu sɛ anyabia ensuo beto anase awia bɛbɔ no ɛyɛ Akuafo Mmere sɛ do nka de tuja na ye ne ɛyɛ Green Leaf ɛyɛ Farm Radio Magazine a kyese number 1 station ba ko pɛ ɛwɔ bono ɛne ne mantam ya ɛyɛ SOMPA FM ana sɛ dwumade no fiada bia no ye de brɛw na sɛ de wo ka no sɛ ma hu ɛyɛ wiem sa kyerɛ ne adwa man so ɛnneema no ne boɔ no ɛwɔ sɛ di nka ma hu sɛ
empo sen na Greenleaf weather report ewo sunyane ebesi aye ene ne mpotem hanom no eno nti Nyankopon ya adoma se de ne akwakwa efiada no etoma kokopem Nyankopon ya adoma ejoada esan so ochena dodo na bekwa afum ebim nso bekwa asore ye ochena ne kwasiada no nso ebim bekwa afum a ebeka semnyon masdiefo no ebetumi akwa afum na se ne wiem no nso ensa kire no besi aye ede ama wo a wo mo ehwe eye animum na nyame eye adoma eye ochena ememene no se de ewiem sa kire besi aye a tese ohwa na se wiem sa kire no maye nyane ntie se betumi aba se wiem be kusu a eye ochena eno ewiem be kusu na se wiem ye kusu na se ensuo no bobom de a agrada wom se betumi apapa na se de fe na plan ano bonse no nso betumi apapa bi eno nso ewo ho na no achi no hye no nso se ebema eye ewiem ayenwunwunu ebema wiem ayenwunwunu na ne nyina no nso aba eno nti no se de ochena bese ne se paase anase ewiem satebe no nsi no ebetumi atono ye 25 degrees Celsius 25 degrees Celsius wa wochem se betumi abasa eno awi anopa ne awia na ekọ na nwumere na no de ebema ensuo na anase wiem ayekusu no de ensuo no to ebeba no ohanji chemu 85 de ebeka no 85 degrees Celsius wa eno nso ebetumi aye ochena memene a ne kwasi ana ne ka ho bia likely se ensuo no ebetumi ato a ni nyina no enso ewo ho nti se okofom a no wa hye no nso se me kwafom no anya bia ne nsuo ebetumi ato na woteye ewo Greenleaf wo ndwumade so se ewiem sa kire no betsi aye se ewia bebo kakra bi na ekọ na nwumere so no na ewiem nsa kire no esesa se ewiem be kusu na enso ne ewiem ye kusu na enso ne to a agranda anso betumi abobo oboma eno nso ababeto de ntu kwafom a na wa hye no nso se emobe no miensa no nan ho no mekono na onso watumi abafie a ne nyina nso betumi aboa amoahu se Akuafo dwumadie na ye de brew ewo ye dwumadie so na se SOMPA 98.9 FM so no onso udi akire bia Greenleaf weather report no sunyane ene ne mpatam nana ochena na likely sensu no ebetumi ato na ewiem nso ebo besi ebo betumi esi tichire wo ma ewo ba bi a ekwaye ene eye enua awowo bebre no ene emepo ewowo no nti wo ba bi a ekwaye ene enua ne mpo wowo a no hu se ebo betimi ese ebo no susi a na kire se wiem aye kusu nti adrawafo na mo very careful now yanhwa se de eye enubaya eba edwaso banchi bode aburu ene entosi said the market price na esi etie se be ya ene bayire nom no wadaroma uko odwaso no eye na anu wuku da na adwaman so etisen yo kwamna yensan so makuafo nyina akwa ababia tutu akuafo Mmere dwumadie wo SOMPA 98.9 FM so no na wotwetwam ne de enuama na wadwaman so no de bai na wotwe nso no sen ene sitie ye abro bag no de eye fitaa no na wotwetwam na ye 700 Ghana cedis na wotwe anso no eye 700 Ghana cedis ya ne bo no da hugina babia ejina na eno achi no nso ye wo ba ko be fre no eye yellow corn na se yellow maize no eno na eye 750 Ghana cedis na wotwetwam no eba beto dwa echim se so timite eba eye 700 Ghana cedis ya se aba beto dwa echim se na wotwe na eye 750 ene ana na wotwe sim no aba bedru ene no eye 700 Ghana cedis na ye kwadwama su bio sansu bisai enye obia na betimi ato bag no anase eye boto no na ebia na nso owo rubber ne bi a wo de kwakoto bro na okoto rubber nso a rubber de no a chese okwakoto aburo no kwamna ye koye no nso na no nso nyamia no nukuru na eso atumi atia ba abedru 70 Ghana cedis 70 Ghana cedis a chese unu eno nso ede no na no eye aburo no eye white one no ana yellow one nso ye 70 na chese bo no aba begina eye pepepe na eye de efre no eye nyadoa garden x no nyamia no nukuru ni oto free eye kuani ehonoma Akuafo no no eye 800 Ghana cedis 800 Ghana cedis the friend fertilizer bottle tenten no fita pa no eno ba ko mo hye ne ma 800 Ghana cedis na eno achi no rubber o de kwa akoto eye enyado no
rubber tuntun bi wokɔ ye tom ye hyɛ ne ma 110 Ghana cedis 110 Ghana cedis ya ɛno nso ɛwɔ hɔ no akyi no nso okɔtɔ ebia bayire ne guguma hodo bebree ye bisa bayire no obodin be to say ye puna bayire no 1500 Ghana cedis 1500 Ghana cedis nyamia no nukure ni wo san so de toto ne nua bayire frɛ ne denta ɛno nso okɔ denta no mo kan makoma be say bia 100 near the amount ɛno nso 900 Ghana cedis ɛno yɛ tetede no 9 million ɛno dente na bayire no na baako a ebeto dwa nso a metini din a na mayi paa no bayire sewa no ɛna ebeto dwa echirim sɛ 1200 Ghana cedis 1200 Ghana cedis na ma menkomachi na memfa bayire baako ne din de dente no esan sɛ dente no yɛtɔ edema ana to ne kwani no na 900 ya wo mokɔ dwama so na wo kɔ akɔtɔ a obeto no 1000 Ghana cedis no tetede no 10 million na sewa no na 1200 Ghana cedis na de baako a mekama obi a oyɛ kwani bia ni aba ho ne sɛ kwamna banche cassava no a wokɔ na yɛtɔ amawa yɛhyɛ no hwi baro no yɛhyɛ no ma de ma wa 105 Ghana cedis na last week no ana na wotwetwem no na 100 Ghana cedis ba week we no 5 cedis aba beto so timi bisa sɛ na 5 cedis no ekodi ma akuani na na asɛsɛi kuani ne de beba obeyi banche no gu onom na wo kɔ akɔtɔ a yɛhyɛ no hwi baro ne de ma ne yɛhyɛ no sɛ wɔde motokin na aba na yɛde ma no yɛhyɛ no saa no nso banche bo no nso akɔsoro ɛno no last week na 100 but this week no 105 Ghana cedis ya menu ekopie mu no said na adwama nneɛma ɛwɔ adwama so yɛ kuafo ne ban no ɛno nso sitie no no sanso ana wɔn kyerɛ sɛ bɔɔde boa yɛ den pa bɔɔde boa yɛ den bɔɔde duro baako bi wɔn hwɛ a said na osi kan ɛbɔ no ma nya ni papa de ɔsi 50 ebi 60 70 enti yɛbɔ mpa yɛ sɛ na wɔtwofo ebisi mu no bɔɔde boɔ no ebetimi akɔfɔn kakra nti ɛbasa wɔn a ɛtɔn bɔɔde na wɔn de bɔɔde di bɔɔde dwa especially wɔn a yɛtwɔ baa no na ɛyɛ aduane boɔ atumi ayɛ de sanse bɔɔde boɔ yɛ den na ɛyɛ aduane a ɛyɛ fufuo na ne so ne boɔ ayɛ den papaapa na akwasi nana maame mfa nkɔ afum aka kyerɛ wo sɛ dwumadie wei no ɛhɔ a yɛdo bɛkɔ afum ne yɛkɔ akɔhwɛ sɛ deɛ ɛyɛ ɛnobaeɛ esi ɛteɛ ɛno nti abusua meekɔ ahoma no so wɔ ho na mene owura Adams adi nkɔmmɔ owura Adams ɛwɔ Kabi Ghana na yɛbɛsua deɛ ɛde afa kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya good planting materials ɛkɔ good planting materials na ɛyɛ den adeɛ na afei yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa so nso a yɛtumi ahunu wanya awie no ɛmfa so a ɛwɔ mu ɔfa Adams SOMPA FM Akuafo Mmere ni Madwe hello ɔfa Adams Madwe na bɔkɔ deɛ Nyankopɔn adom akuafo a ɛwɔ wo mpata mu nyinaa wɔ mo ho yɛ yo akuafo a wɔ mo etie wo ɛwɔ bono ɛne hafo mantama nyinaa pɛsɛ ehu sɛ ɛnɛ yi nsuo ɛtotɔ nti kuani bia pɛsɛ onya nnobaeɛ a obedua a ɛde mfasoɔ ɛbɛbrɛ no nti bronika ne ɛyɛ good planting materials ɛdeɛ na ɛyɛ nnobaeɛ a yɛdua a ebetimi aboa yɛn na ɛho atimi atɔn nti ɛdeɛ ne good planting materials kuani bi etie wa fa kɔtwi mu na kyerɛkyerɛ mu deep na yɛhwɛ yo wura ndawase bebree akuafo a wɔn tie dwumadie nyinaa no yɛmabi adwo na yɛda wɔn so ate sɛ mmerɛ biara no wɔn tumi etie yɛ ɛwɔ sikitati entertainment deɛ ebi kaa no yɛka sɛ planting material koraa no deɛ ɛne deɛ baa planting material no ɛyɛ adeɛ a yɛde dua yɛnya aba pa afiri so ɛnyɛ sɛ aba biara nti ɛno no yɛwɔ biribi te sɛ seed yɛ a yɛ naba a yɛde dua mɛma example ahwɛ so a ɛyɛ aburo sɛ yɛde seed no dua okay nti ansa na wobɛdua aburo no gye sɛ wohunu sɛ aburo wei na mekɔdua na menya aba no afiri ho aba no so a menya no wɔ sɛ wonya aba pa yɛ a yɛkyerɛ no certified seed yɛ a yɛde dua
na seed n'akyiri no yɛwɔ seed no ɛyɛ bibi te sɛ ntuntum deɛ kube a abaeɛ a amanfoɔ atu agu so yi amango ɛna ankaa no nyinaa yɛ seed no yɛayɛ bibia ɛna yɛwɔ stem carton stem no yɛbɛtumi anyɛ afiri afiri anaasɛ yɛyɔnko ayi kuani bi afuom stem no bi ne deɛ ni ahwedeɛ sɛ yɛtwa yɛ stem carton ne yɛdedua yɛmfa n'aba nnua bankye ɛyɛ stem carton kyɛ sɛ dua na mfrɛ ne stem no dua na yɛtwa de dua no ne yɛfrɛ no stem carton okay ɛno akyiri yɛwɔ biribi te sɛ coms no ɛyɛ menkeni ne dua no menkeni dua yɛayɛ de dua no ɛno yɛ com ɛna yɛwɔ box no bibi te sɛ nhwɛ so yɛ gye oka mankan dua na sɛ mankan sekedua na wokan menkeni no aha bi kan menkeni bi kan sekedua ɛno na yɛ de dua no yɛfrɛ no com ɛna yɛwɔ sacket no so no nhwɛ so ɛyɛ kwadu ɛne mɔroba mpuhu no yɛ yɛtu de dua no no yɛ sacket nansa na bibi wei nyinaa wobɛnya dua no ɛwɔ sɛ ohunu sɛ ɛyɛ good ɛna wokɔ akotu ɛde adua ɛyɛ good planting material nti sɛ naba na wɔpa a yɛwɔ seed companies bebree wɔ hɔ a wɔmde seed ba ɛne yɛwɔ first ne planting for food and jobs na aban no ɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔn supply aburo ɛne mo ɛne soya bean ɛne cowpea ne deɛ keka ho nyinaa no ne nyinaa yɛ good source of planting materials yɛnya ɛnyɛ sɛ wonam baabi adwom na obi asiesie adeɛ bi aba hɔ a na wakɔ akɔfa daabi ɛwɔ sɛ ɔnya firi source ɔyɛ good bi certified or created nti biribi te sɛ stem cartons no sei no yɛnya firi yɛne ayɛ furu nansa na wɔfuru koraa no bɛtwa bankye duadua no wobɛhwɛ bankye no sɛdeɛ sitiɛ bankye wei ɛyare a ne sɛ nyare ansa na wohwɛ sɛdeɛ ne nyini ne sitiɛ ne sɛdeɛ si bɔ ansa na wode adua ne sɛ ohunu bankye duadua na ɔtwa daabi na wode ayɛnyɛ no saa nti no ɛwɔ sɛ ohunu sɛ ɛyɛ good ansa na ade akɔdua na wokɔdua a wopɛ mfasoɔ bi na afiri so wokɔdua na sɛ antimi ammoa no sɛ anso aba ama hɔ a na te sɛ adwuma no a woyɛɛyɛ no wayɛ adwuma ho a wabrɛ agu menkee no so saa na teɛ wobɛhwɛ menkee no sɛdeɛ titiɛ na watu apaapae wei no akɔ akɔdua yɛyɛ good source ɛma wo ɛnyɛ sɛ biribi fi bi a no akɔfa na wode dua coms no meyɛ ofiri taro ɛka ho koko ebi frɛ no burobe koko paa yi ɛno so yɛwɔ source of planting materials ɛyɛ good ɛwɔ hɔ a yɛde dua ɛnyɛ koko biara na wode dua koko no bi wɔ hɔ koraa wodi a nyɛ yie ɛnso ne nyinaa frɛ no koko ɛna yɛwɔ sacket no bɔɔdeɛ no ansa na wobɛtu no sɛ sɛdeɛ bɔɔdeɛ no si worɔ naba no ɛne sɛdeɛ ɛsi pu ho fa ɛna watu koraa na wokɔdua no yɛwɔ biribi de paren no yɛsensene toɔ no nyinaa ɛfiri hɔ ɛhunu sɛ wobɛhunu na adeɛ tuntum bi hyɛ nyɛ na mmoa bi wɔ mu yɛfrɛ wo yɛduɛ no sɛ te sɛ akɔkono no ɔmu wura bɔɔdeɛ no to sɛ wɔ hɔ a ne nkakaka abatoɔ na abuagu ɛsɛ bɔɔdeɛ no ayɛ kaa menko wobɛhunu sɛ ɛhane a ne duro ketekete bi wɔ hɔ a baako pɛ ne tua so ɛyɛ planting material na nipa no kɔdua no wɔtuiɛ no wɔanhwɛ toɔ sɛ yɛ a ne sɛ nyɛ no kɔkɔdua nti ansa na wobɛdua no na woahunu sɛ bɔdeɛ no abɛkɔ no ɛtoɔ no yɛ hwii ne tuo wodua a ɛbɛnya ahoɔden kupukupu na de anyini kama ama nti yɛhwɛ hɔ no a good planting materials no saa na yɛsɛlɛte nti deɛ wakan nyinaa no sɛ yɛdi so a na ɔnya buroni ka sɛ good planting materials anaasɛ ɛyɛ nea wakan nyinaa sɛ kuani ni nya ne papa na odua a ɛdeɛ mfasoɔ ɛna kuani no obɛnya yo meda ase bebree deɛ mɛkan nyinaa no wonya saa no ma bapa no na wokɔkɔdua a ade no ɛbɛso bebree ama wo ɛno na afei so yadeɛ biara ma so ɛma wo sɛ wobɛhunu na yadeɛ o ebi kɔdua na bi aba a yɛwɔ ɔfisi yi da bi ɔmu bɛ report wobɛhunu obi aba o metu baabi ama bi a ɛbɔ aba na aprɔgu ɛbɔ nkyerɛ no na aprɔgu wobɛyɛ no interview na te sɛ ɔkɔtɔ no nkwankyɛ obi di twam na ɔtɔ yɛgu fine wɔanya good source of planting material nti wonya good source of planting material na ɛbɛso dodo ama wo ɛna aba no so a bɛnya no nyinaa yɛ quality
yade bia ma wo unsu kakra na yade abaso na approve ni we unya nyina tebie ebesi aso ama na ma wanya sika afiri mu no nti na mmere bia na yese good planting materials na Akuafo no kodua wadaroma yɛbɛdan wona woyɛ expert anaso woyɛ nimdefo yɛbɛdan hunu sɛ aha na yɛbɛnya saa mankan sɛ kedua aha na yɛbɛnya buru papa aha na yɛbɛnya ɛnɛa ɛsɛ dua ɛde saa mfa so yɛbɛbrɛ ɛyifa na yɛbɛnya saa ɛyɛ good planting materials bi yo owura me da se bru good planting materials na ye ka ho asemi bibi ti say si no yɛbɛnya bi afiri certified nkrofo na omu ye produce sis maye no ye obi o wa ya tiki omu ye de o ma pantiti ye bebre mu bibi ti say broni cowpea no ene so ye bin no ya omu dua ye won hihye ye de omu fam ya ebeba out no so kura ni kodua no na ye good source nti no sa no mo pebia mo ba agrek ya so ya ye betimi ama mo a kire mo se mo ko hambenya bi ana se no abai na ma input dealers o ma agrochemical stores no bebre ye toni bi ana kuruma ye wo seed for ho a o mu so agri seed no mi ade o mu ba ye office ye betimi adarete ho o ko ha obenya mi je na aba nyina ebi wo ho ya edua ana se wo ya from bibi ti se ahedie ni ye kotwa bia ana se banti a edua ni ye kotwa de bia ye he banti no banti bi wo ni bia no be hunu se esi ho ana ho no na ye se tindum na apro no ya de ye fre na trakin ndi se wuni na se wo kokotwa bi bia o banti na wo bia nyina na affected ni nyina ya nti be hunu se entimi mo nti wo kakra bi yese de bo ana atro nti no e wo se wo hwe wo nti wa kom na wo select ya nu se aduaba bi na wo kom na wo pese wo di bibia se di esiso no enes wo be hwe na hunu se makobia na de ade abobom makowi di sofa na tibi di makowi di na ba ko so no wo be to ati store ye nko obi afum no akwasa no ma bia na wa ye hunu ni se Akuafo no tento ti aba no be huru se maku ade apro no wa huru nti ko ba sa na ya de ni nyina no afra ya de ni nyina na de afra yo bi ti se virus no mi ade na ekotana na ba ni uzu ni no wa ko huru bi edua nti no be huru se edua ya complications ya ba ni office ya ne aba ye no ma na ha ya yiti u be ko afu mu aba ye na ye virus ubusa na o mi ko titin ha na mhuru mi ko to ni jim na mhuru and no wanya good planting material. Inti ansa na odi good planting material. First, obeko input dealers ho. Abruni ade obenya bi ho. Kube so a bragre ke ya so ye. Me ma kube papa, kube ya ba ni pa tu egu so ye die. Ebe ti mu bi no, bi be shat ya ba ni kuro mu ba kube ni na nso. Kube busa na no, wa anton be bi papa. Inti hu na agreke fo a. Ne no ba ye bi a opese wi bi na. Enye bibi ti se banji ana se body na ye aba eni seed ni ni betimi ama good planting material no kwa kudua se de ya also ubenya no ba ye papa ene ni gugu mu of Adams Akuafo Mmere e wo SOMPA FM sinya ye da se na watwe se ne bibia kire ya gene e wa awraka chemu a ye beba ho na ye bagi se nimdie no ba so ye no so me da ma abusia sharing so ebia na opese ofre ye be ma akonya ma wafre na mo nkomo na ye die no ebia na onso wo question bi busa hyene so se dwumadie yi eye kabi Ghana wo mo na aso asene nti ye de ahoma na to dwa se fre wo mo sisi ya na busa asembi na ofre pon be kato no wo ma fre se be ya wo no onse wo credit ye dwena Akuafo ho bebre number ne ye 024 243 7594 Mrs. Subio 024 243 7594 ofrepe ebekati ekati a ani preba ko wo mum be frewo na nkomo a yedi ni sisi ya no ebia pese odibia na watimi adibi na maka kire wo se Center for Agriculture and Bioscience International otwanti ya kan kabi wo na so asena yedi sa adwumadi we ebro ojamen Kwamna sa pepepe yemma Akuafo no akwa ba bi otitro Akuafo Mmere
dwumadi de bre eye maame ne papa no akuafo no saa se do de nkan me nya ne ntia no we eye Greenleaf magazine dwumadi a ye de bre ye maame ne papa no akuafo no saa eno nti ye bekọ na ye ne obi a wono nso animu mmra wono nso akyerɛkyerɛ kwan a ye befa so se oba benya asase de adɔ na afu no wono nso be kyerɛ ye mu abuzia ye mamo eye akwaba aha eye SOMPA 98.9 FM Akuafo Mmere ena ye woso no baabi aduro no maka kyerɛ sɛ nne ye botan ni nyinaa eye wo ma akɔ sukuu se efra bi land acquisition ni kyerɛ sɛ kwan a onsa betimi aka wasase a pɛsɛ odɔ afuo specially ne titire eye emma ma me nkwa ahoma no so na me ne obi a onimo de bronika no legal practitioner ye friend no lawyer akoto bafo na yeni enkomo lawyer SOMPA FM ni Akuafo Mmere ni maadwe na pacha oho ye de ya me no bible Akuafo a wo mo ewo mpata mu nyina wo mo ho ye ni papa ni ma ya Akuafo obi ke omuni ho mu mba obi a o ni anu mo bi a ya Akuafo obi a ho yo wararoma mona makọ sukuu na makọ sua mmara e de afa eye Ghana mmara ho ena Akuafo Mmere no ye pese ye hwe de bronika ne land acquisition wararoma mona makọ sukuu ye no Akuafo de ka land acquisition a eye de ade na fe ye hwe mmara e wo saa ade a obekire yi mu ye frame me nana Poku Piesie Council lawyer yes minim se wutie asa wo ben radio no do ena wa homa no so asa etwetwa sintika wo da wa ni hwe me fu kra na ti o wo da wa ni hwe afuo mu ho kakra nka mepe yo afedi eye me switching off afedi eye Nanda Poku lawyer Now, Mr. Temetuasia, concentration in Emma. How to acquire a land, you know. Never. Sapepe. Omukazebia, a man to 2 minister or Muyade, Muzuto, Assassin de Quia, Assassin, and the year of Moku, and now Bibisa, and I understand. Sapepe. Yeah, me tell you. Fortunately for Ghana, the bar, the country, the Fahudi, Abang, and the Kabi Mammy Kabi, Abano. Yeah, baby, and Yama Bia, Nesty Quine. That's her, Emma. Sure. Material. There are many types of planting material: seeds, seedlings, cuttings, buds, or as I said, I'm just looking myself to so we got your bar, W. Or yes, for that way, Koda, and now say, you know, that's a vulnerable people. There's no way. Okay. I know as a father, no. And you know, was to buy their custom, or buying to me and to me assassin. That's what I know.
And I said, Oba, she said, "Me, my party, and now, me, man, no, they are invested in men." But I don't know. We be a bank of Supreme Court and challenge the challenge. Yeah, they be trust us. Okay. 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 Over more careful as I go among the refer to Article 17 of 1932 Constitution. Constitution, yeah, Constitution that not know what Ghana hanging the way long at the way we are the Constitution, I am superior. Okay. Mmere a tier Constitution, and young review. Okay. Constitution, Article 17 says, all persons shall be equal before the law. A person shall not be discriminated against on grounds of gender. Okay. That's not gender. Look at it. You're bar, and now you're bema. Okay. Color. It's on the other side of the room. Okay. Gender, don't hear me. Then I said, into your bar. Oh, I pass it. The beer or person beer or the man of the action. No, father, the action or mammy. The action. I was seeing Panny at the channel. Not say, or your bad into know your thing. Okay. Yeah, what Mr. C and then I kind of this. You know, say no. There's no discrimination. Okay. It's quite the another question is the crowd back with them. If you go to Article 17, I'm reading to you. 17 now can you? 17 now can you? Constitution make a year. Who call a year. Everything. It's partial right. Only Oba eti. Na more power. Na munya. Everything. Ajapade bia. It's no no. I say Oba this bia or contribute to yourself with substantial contribution. Wow. Sononko. Mu ana bibi antana otumi akase ono no ye odia so na Poku so onu ko waro oyire ohun na bia moti ho manya atafu bi akoto atafu bi ada akoto dan before so ba da bit na claim say o ka ho no ni say o prove oba na be prove say yeah the demon would just give you could just meant to be stop and now just be kind of this time you come. Yeah. Okay. Now to say once one na or your housewife or your juma once or probably the animal who cost number. No, did this. No, what did you own? And now, tell you, no other. I don't know yet enough to suggest say, kidding, or not, hiding. I do be a war, Nana. I can say, I just or can't be. That is the law now. Okay. If you Oba person onya ajapadia, one thing obeying there or worry. Or worry, come on, be worry, or then you okunu be worry no. What you say? If you are the woman more na worry be jan. Omo ti na ye. Equal matter.
For the man, more example. Okay. We have now some private from. But- I'm not the other one over here. That's okay. No. Okay, my one. Who are you? Eh? Na nyame bu a wo nana. My to menya dying be. Akosi abusai what creator what to ship. Oh, that's make us. I don't know. What no real. So ship. Land in near that in no. Yeah, we are in no. On no meal. Ebia. Okay. What do you mean by Ebia? Now me OTP na me ko bread. Now what him? We are me ko bread until all the anything. Unka ho. Yo, your party land, law, your friend Land Act 2020. Okay. At 10:36. I just say, when you at what I know, only a year, Japanese bring a piano, Woo, Nana, won't mean fat, say. They could check. Go ton. The cotton. Okay. And that's how you just dispose of the without the consent of your wife. Obano. Yes. I don't know. The current article I am section. Hello, Leah. Yes. 40, yes. Yes. There's no way you can go do that unless Obama McQueen say anything. Meaning that more moti hono, moti hoa, tama mbuzi from year 1 to one time any ukotoka krampa, ukoto land. One town in it, it's a John at you can't dispose of it. Okay. And lawyer, you show. Watch it away in a no. When fun say, my yasas nibi, near your bar. Quite ben a mefaso bruni becano land administration process. Quite ben a mefaswa. Me obano meti me enya. Sasa a woken some remember say I have the right to own land as Obano. Kwamba na mefa so mu say me no manya asase e wo ya san nkran kwanta di aba. Enti manya wie no menya dan. But so that's a very good question. You lawyer for the very conveyance. Why? Conveyance. Conveyance. CONVEYANG. From the word conveyance. Yeah, good, conveyance. No, it's a way of transferring title from a land. Because the title, lawyer, because the title, I can say, that you are transferring title. Okay. There are so many ways. So I think you are emphasizing on woman. Pa, ma. Yes. Any woman at all can convey because constitution and the quite say nobody can discriminate against her in acquiring property. Any woman can go like tell Obama will be at Obama. You already or customary conveyance. So Matthias, and I just say, council material, yeah. Now just say Land Act 2020, no, section 68. What's I'm now okay? Execution of conveyance. Yes, you can convey. We will get our listeners, they will not be interested in
the legalities and the technical aspect of it. Dabi. Transferring your interest in the land to another person. Okay. Now, this one, can women do that? Okay. Every woman be a bit my grandma. We hear say land be a they can be either by way of gift. Your friend gift in Tabagos. If you are no papa, Bunia or mommy, and the whole land will be. And out of good service, they are render ama omono. Okay. But it must follow some procedure. Okay. I will not quite. Give interval, it must follow some procedure. Okay. To make it a customer to make it. For example, there used to be asida, you call it asida, or thanksgiving. Thanks. You have to render thanks. So called any part of the assassin, and so called an assay, our mamma money council. Yes. Now, custom normally you present some drinks to the custodian. But for witnesses, in our time, you need young writing, you know, not writing things. The Thanksgiving was the way of telling people that because there will be many people who will be there. And I'm at the same time. So, Nana, Poku, I was there. You understand? Matthias, that's the essence of the Thanksgiving. Matthias, and the friends that give the Bible, there should be Thanksgiving. Okay. The woman can go and buy outside. Okay. A land. The land, there should be some conditions there which must be certified. Okay. The friends will do Guaha. Nana? What's your friend saying? Guaha. Okay. UAHA. Okay. And that Shama, it means a custom that they perform. Okay. Look at them. Now, young children. What means that you go there, you go and show the land to the person who is purchasing the land. You go and invite your boundary owners. Because for our no more here, so never the ama Nana Poku. Then there should be some sort of evidence of exchange of valuable conversations. No, I need a valuable question. I need anything. The guy no the man no. Say snap no the beko, say adanside no the beko, say scan no the beko. Okay. Yeah, that will solidify the. That means convenience. Meaning that she has transferred the interest to the woman. Okay. Matthias, yeah. There were so many ways in customary law that we transfer our decision. This time, you will be because allocation to start. What's your friend saying? Allocation. Okay, you. I get to allocate this. Look, as I'm thinking about this and this, a woman who wants to. Remember, I've told you that the Constitution allows the woman to own a land. And so, if you want to get any land there, you go to the chief, the local chief. The local chief will give the allocation paper. Okay. The allocation paper stands for faith. Okay. The prerequisite for the manner. Now you can go and regularize a title in the form of a list. Okay. And he say lawyer meet you here, not just any tough abomun say
ọba wɔ ho kwan sɛ onya asase na asase no sɛ yɛde ma wo wie a tetena ɛne kura san so awa ha obetumi de adeɛ bi edi adanseɛ sɛ me na Poku Piesie me de akyɛ ɛyɛ afia agradese na me de kyɛ no na bi a sunyan hene kyea me wɔ hɔ me de snap me de kosua me de odwan me de ɛyɛ nantwie ɛkɔda nase nti ɛbasa na sɛ hene no kɔkyerɛ asase na asase na bɛyɛ ɔbaa ne de obetumi de ayɛ afuo ayɛne dia na wo na Poku sɛ ansa na ɔbaa no ɛkɔgye ayi no na ɔnware wa nka wayi no nka mayi no mo yɛka sɛ jointly acquired property referencing ajapadeɛ dabi jointly acquired no sɛ mɔmienu na moka bom yɛɔyɛ no ɔbaa no kɔgye from we ho and stand over warrior and can a japadia bomienu warrior no as a yamun kabomu a japadia mo kabomu a japadia is don't acquired. Okay. That's what the Lord said. Okay. Mammy can't throw. No, you paying for no and who be. That's it. Touching 40 of the lands, you know, I say a year property acquired during the word is during the marriage. And you never see my car, we are now, you are primary and now, Papa. Now, you know, Papa de Bano. Or the little Bawa, and no, property no one and Poku come. That is dwelling. The word is dwelling. Properties acquired during the marriage. Bra, now, what are you? Mo crowd on the occasion. What's simple? And he, about the best man, Yapadebi, Ebiana, Sano, obey 18 years. Now, Obon crime or Papa. Now, Papa, I could say, Sasa to it. No, when you hear now, Bushia on Wawaro. What do you think? I said, sir, you know, as Papa de Mao now you're 18 years no. Why do I want them make home? That is not the law. Matthias, it's a man the way they have to acquire their own properties and near that day. But to acquire also through a marriage. Who say, or you never were down in the boat a year. The way a 2 time yeah. You know, come up, Ubenya Japadibia, on Kahu, so what those, so housewife who said, when you can acquire, once you have acquired, you know, his part of the property. And the answer, what Aroma, you were comfortable with her. Ebia or Baba Faswa, Ubenya, Assassin, and the idea you queer. Chane Panfufro we. You know, say what are other processes? I don't know can I maybe what to do. Yeah, well, you customary tendency. Okay. And remember be our free but me free doma. Oh, doma home. Open money. Me free money. When I'm go school. Domas. Yes. I'm just there. Oba, bet me. I see. No. No, Yao, a Yao connect with thinking, no, a quiet. That will be a friend of Abunu. And Abusa. Bununi Abusa. Yes. Wako Obiwa, you know, a assassin.
onim no krampo na o ko say wasasi ni me pese me ye koko ye bechem me ye wi a ye bechem mienu ye bechem mensa na matu ba ko na wa yisi that's one way of oba obetima heading asase okay two oba no betimi ako na the first we lease with some massage me pese me ye ho aduma oba no egina omutase obete o ye aduma dia dia o te me pese me dia tik me zem dia cashew ni ka say adi be mo see dia o dia edu 50 years heading so okay within the 50 years the one year bia no the so okay that's mishold okay oba no bet na ko akokse baby say but so meti doma kom na who say mu wa start bi wa on no license okay the person abusiafo no omodia no mutare crowd hoju ye adana ke ama online se so na ye aguma bi abo bia so tam bia opo bia no na tam bia ye no be agreement bia no why dey okay that's license okay odo ye license see that the abusia na be man kwan na say the land be man no so okay say and so no ye da Mmere ensi obi akwan say constitution say this time you discriminate apart from north kakra bi whole side no be bia na ma land no in fact almost Ghana there babia bet my heading enya asase ayekua yes okay I know bet my take the first leasehold okay leasehold go bet like no can say na Poku assassin me no I want to cultivate that now me no entitled to give me 50 years time okay 30 years time okay me dem why you be man na but before that no the mia na me did so that's it okay okay lawyer ba for akoto Mmere for na waben so ewo de one ye HB lawyer nyame ya adomo a na wotwe sende se wo mo hihye na esanso fansase ho a ye no bedi ensase no ho enkomontie na nwumre de wa me nyina SOMPA FM Akuafo Mmere dwumadie so na me na wase why so me me da wase why dana now the producer I was thinking that a Chinakra ne be cast me come across you with me crash here me din ko ana dia pen wo saa no money show ona ya executive producer okay money show no I was thinking say o china no pa o da bi eye so pa we kire sampa ade no su egu trim that be I'm going to grab a material be out anytime you me patch me that. Oh, don't worry. Money show police and I think it's we mpo ye ye ni ajepa na ye ni aso kwan afa so akekire mu ntinya me nhyira wo but lawyer bafo akoto Mmere nimfo na ye ne no edi enkomo no but we say wate nti se wo tie Akuafo Mmere a okoje asase na odokua emu hu abomfia se oye oba ana sempo unu kwan se unya asase se wankasa so oye kua abusia nche na ye be ma okwanya na wonso so watimi afre bi na mame ni Akuafo no bi eni nkomo me kwayamfo na mene eye Amadu Yaya yi no wo mutie SOMPA FM papa enti amede ukọ eye yamfo no
esanse mutie ma radio no eye me de papa na me ba sisi a yentie we na memra me pacho ya fami Abdullahi Nabila if free example me balimba na me the thing I say ma me yefu me yim na wo yefu amba so mu bo mu yejim yenu omwa na ekofum yedi ya omu bwai the esa omu ina say ma do ye mi do enu mi ye na so ka e bi nso wo ho ya fa ne yok da yok no higher pa sambusa dama menso da se busia ahoma na de tu dwa no a mo frɛ ya na wo mo afrɛ wo no enkoma na wotwe sɛ ne wo mo di bi no ma menkɔ na akuafo no wo ma ye mo mo sa antete we no ye ne wo mo eni enkomom Amadu Yaya Majwe me ma adwuma o ya na oho ye de Yankopɔ dom akuafo a wo mo ewo yamfo ene atiefo mo nyina ho ye obia ho ye na oye de adwuma mpacho me ye ku adwuma bi kakra ye de Nyankopɔn ase engoma ye de ne se eye se oyire eye Mrs Amadu Yaya obenya na saase na ono nso adɔ danse mo nyina maka bomu a bibia akwakoye no eye se oba ebenya oyire ebenya na saase na wadɔ nana we de meda SOMPA tiefo nyina se so obi etie SOMPA de a ontie no fanye adwuma nana ebeye se oyire benya na saase so ye so adwuma ebeboa mo masetere na mo wo mu no ama makonkan enkoye wadwin se wo ne bema no tuko na oba sara di kan na so ko no wan koduru a oba den so unya oba boafo bi ono so baji asase so oba boa mabra bo no a no de afita Nyankopɔn ye pa se oba benya asase ado se odi ya japade ma sabi masetenam aba boa pa na mamfa yamfo na memfa nye menhwe so de se ye de a momo ho no ya na din be na eye so oba benya asase se opese oye nafuo ewo mo area ho na se me ka aho de so waba ho o ahye mu kwan tanum kwa wu one day see Akuafo mo e ma ye 80 me ka chero e boa yamfo obi a wate me ka bi ase e ma ye 80 no fra me ka che me ka me boa okay nana yabo yamfo e ma ba so a selection of planting material by omoye Akuafo papa na mo hono ya na ednin se oba benya asase ayafu nana ya na enye din sa okay enye din sa oba benya asase aye na ni nyina se wo be fa ne kwan so se ne be ya enkofa assembly ma ochina okay be mana wanya na ware no wo kwaji asase ma ho no wanya we asase no so a wo kwaji no nipa na wo ji no ho ma busia for nyina nya we se me ji asase firi na Poku ho e de ye ku eduma na duru mre bi a ye beche ama me ma fa me chefa kraka na wo koye no abusia for nyina nsa dem wo so abusia for se da wo di abusia kora wo kunu no a obi wachi ne wo se ne nsa shembi okay enti ne ka se ema wo ho no me Akuafo ne be ye adwuma bi a me be start no me se me ye adwuma yi e de ama me yire ne ne manti na me bre me hu se oba se bi kunu ne me manti na me bre okay enti se ma mu ye wo ho da se ye adwuma bi a munya botre na mu fa kwan bi aso nya komapa emfa moye na mo ne ye manunti mo daache e de ni abema de wo ye no lu so be wo ja na yere enti da ma ya na saka tande ya no tembia se me brama me ye ne me mano enti eye pase oba obaji adwuma se wo ya obema ukuna ya we asase no so wo je no mabusu afo ni nyina nya we enti se ebeda bi na se be manu ni hokora no a ye be ba sa asase wo de man se wo didi so ya ka se wo nyemi enche e wo hopa me manu su bi afi
edibia ma yemenche omoche wie sesa kuchwa asase bi ma sa wonye ne yemenche no oye ya omoche no mo so di sa ka say yemenche nana sa asemo ye tuwa na mo anwie peyo dia ba asase no say omofai enam krata na ye ya nya de jane udi amadu yaya SOMPA FM yada se na nwumre ne eye encha oni ye achawai. Okay, me so me da masi bebre. Me da se abusian komo ye ne edie no eye asemo eda ho a sese ema ya na edin so benya nsase na wo mtimi ado no so kase mensuma funie na da bia akoye be ma no nko a na hye ne nso eye Center for Agriculture and Bioscience International Kabi ana wo ne SOMPA Radio SOMPA FM sinyane yaka bom ya de bra na wotwe bia efiri eye no nso kopem se no nwotwe ebebo fie da bia anwumre na mene ochiame kwasi ni mo ana afesie kwasi Joshua fei tie number na be di tu dwa no emerged from their seeds. They are usually produced in a nursery. In a second. When purchased 024 243 7594 wo bibia bisa wo mo 024 243 7594 afei amemra fie na enkoma ya die no wo pese onsoso ka bi ma yenso ye wo ha na yetibi yeso ye tworo na afei ye fa wonso de a frɛ SOMPA FM line no me ma usima numpe na afei ya sori so eye enkomo ne se eye se oba benya na sase na ono nso enya na afuo de wa homa no so me ma adwuma o eja e ba cho di kasa free ba to me di Ibrahim kasa free ya Mmere yentie bo ya Mmere eye se oba benya na sase e wa ya Mmere so ono nso so e do de aboa wo eye pop wa wadwen eye pop Esro ani muwa sembe tubika but enye nawa se na mpesi ma cho yentie Esro muwa esabi aba abisi ikuku no su pop wa Esre why you did that time wo for that so why you we do go ya mai say I'm so happy say sana ba pop wo kuku ha manu pop ya pompe bumu isa on nin kan da na poku Matias yebetu hu anamo ewo Akuafo Mmere na da say 0543 989989 and 0247 989989 your friend Akuafo Mmere. Hello Poku member wadwuma o najuma ye ba cho di kasa free o de taxi da be mani auto ni o be mani auto o de ba so na Poku do mo atensem ye wa sem ba Nyankopon o kira o amen o kira o pa atoma o kan de unya ta na so ba ni ya bia ye pa because that be ya mo ubi are ti abo no meda se na ntia to ni ma hene na police da ko de second one day da bia na ti de SOMPA na oni na nya adwuma oni Nyankopon so entena ho hello adwuma o adwuma da se abrao odi kasa free hiu na Poku adawo ma me kasa fi siatre Adanstown no nsuru na to eyese oba benya na fuo nana adawo ma boni nimsa na eduba bia na ya manu a ya ni o mo na mu ino ekoba no eduba bia na o mo di enwamo ale ntia ma me kasa o koja sase na me pa ni se o de kra no wa chemu mienu ama ne fase onye na uso omuanu a ebeduba bi no wo se na koye bebre ale ntia ma me kan se bebre sa ye ewo mutia wa ni se
bra esenka uko ne ho no uko wo ho na mu koye adwuma wo mu ho na nka da foforo no nka mu akoye no so ne die no o se lalai nya dia oni wo be ya je se wo ba ka se wo di kana ko ho je se uko ne ho se tantana o de na ye se kan ade ntini koko no ho na ho no bi dro koko na wo te no ona wo di no ye se udikai ekoye no ne die no ansana wa be yo die me so nam ja asasi ya ebomba ko mama obi a ne songo bi o nana sadi ali do wa bi a asa unye nyamsoni na o pe busiani ya ai dresse o be mo ba na nya asasi na so anya wasasi nti wadawru mama ba yesi wona wotete sa no won sakra me wife comfort atante di on tesa mi uniform ba mi mahudi entina mama kan sa no entino mano a yetie ta afidie no yense sa ya adwene wo sa ade no ho me da sina na Piesie nya me nka ho na onye okesipa amen and amen amen and amen Akuafo mate efre na ho kyerɛ sɛ wakɔ akɔgye ɛyɛ obi asase sɛ wo dokoko yɔbɛ nkyɛ nti wo wadɔ wo deɛ ɛwɔ ebi a yasan dabi mama nkyerɛkyerɛ mu ye na ho because wo kokofo na mabɛgye no ahwɛso metemi akyem biensa nti ebi na wo dɔ foforo wo bia bechem nti wo be master no wo a wo ye koko wura no me bɛgye no ahwɛso to ba me ba nhyehyɛ ne bi ne sɛ ebi a month we ebi a June July mekɔ na ho wo bechem na ho ne yɛ sɛ wo wofo na wo dɔ no ho no sɛ mu ofu a o sɛ mekɔ tena bɛyɛ 1 month na me dɔ mu nyina na me jame de no ho me ja wo de na metena hwɛso nti me firi sunya ha wo koko fonda sunya metena sunya ha me free na makɔta na bechem ofufufro na wodo no ho ma do no 1 month emu ya na masa baba ansa ba be do me de na me no ye yom ye nche no close in nhyehyɛ a wo ne ye ayi no na wo so de na me de ama no ba masen ba be do na ɛso me san no wakyɛ no so ye hasini on na do no fu sama ha obi dan no say me si dan foforo wo bia so fu nti eduru ha kotwa blocks ni mame na me nsi foforo na wo wi a wasen ba be de bo so afe ne so amasan wasen tia waka awurade a ho kyerɛ yi a ɛna fɛ na ho no abusia Ochami bibi wo ha wo de beso so ne nsori so kamna sade oba no sade atiefo efre no dwumadi a ye pese makuafo no ehu se Greenleaf Farm radio ada ne da no ye de eba no eno ene ma bi mu nso konya enye da ne da na wo bia me fa se fiada bia san meka no fiada bia a ye de eba no ana kuafo no ebia fra kyerɛ madwene a nana eno nso ho asem se ɛwɔ oba nya na sase no do a omonso atro mo de fire con next week nyankopon adoma efiada ebe bosumi wo miane de toso edu ensia no yebesa nso de aba na yede abrew na yede brew a sede wo yede brew ewo kabi ondwumadie na no saa pepepe na yebeye no no nso ho nsema no eno no ewo ho nti nyame adoma nana sede de ba ye next week na wo na wo chiremu na no Greenleaf ondwumadie na eno ntino anwumre no nson ekopem na wotwe eno na yebehye dwumadie na Akuafo Mmere Greenleaf Farm radio program na yede aba na no yebe discuss ewo emma esanse emma right anase ewo ejapade ho ensem no de yebe frɛ no se women's right to property under national laws no yede ebeba eno ntino enyu afide ni mfra bema afide no ada ho esanse dwumadie di nyina no ye hwɛ de aboa emma wo mo enso ahokeka no mana montuo ewo kwantina wote emma na enti de atia ne se nyame ya adom a na wotwe se na ebosom de etoso du ensia Yesu ya adom no so kopem na nwotwe ebesan so de Akuafo Mmere dwumadie no abro Greenleaf Farm radio SOMPA FM na nyame ya adom a twere to wo se na wotwe se ne ye behwe se
ubenya enkaye se emma wo ho kwaso wo muso enya ajapade ana the right to property under national law also oba se wo so wanya wafu no wo ho kwaso so utimi sha se usi wodan ana se o ye wajapade ana se o ye won so eye wade bia eye wankasa wode ana abusia medin the honorable Nana Poku Piesie fa semche sie Kwasi Joshua and executive producer na Miss Above K ena edeme call abe fontinten fidie so nyame ya adomo na watwe sene ebesa so ede Akuafo Mmere dwumadie no ede abro ochia me Kwasi ni mu ena semini ho a obehwemachi se co-host mo ahweyie ene tia anya ado